Yeah. Matilda, your Bible, Quran, and be focus your casa preco snap. Anybody up at here? I'm about to make a Bible. Going answer. But you become Matedis. You, Munchian say. Christ, we are this shampa. Yo, and no mammy who has some crammy cadunana, Susanna Wesley. A bobra papa say, I'm Musian. And Colama Bamotro, Peja. Bodi, I am me, Matilda also. Crammy Bible. We could tell me Bible. Sasama me became. Sasama me became. No cretro do. No cretro do. Me nitro. Me nitro da. Unyame boame. Rade boame. About it. Order. Bakoko. Jaya we seko. Na. Edi na asem na aba de abeda wo mame. Me we di eboko na so nya boko sa. Me amitimi. Eya me pacho ma try akwantuo ana me ko Canada. Ma try 2 times enyi yi. Wana ebe fa wo. Me pacho me ana me ko as conference. Okay. Ana me pacho me ko. Ma try 2 times enyi yi. Ena aja. Me ma madam for be try ma sorry be say. Me mese nko na sa. Ma me kuradui. Dabi me pacho dabi. Me do for be try me sorry be say. Me nko sorry no na. Sa ne me be say dey ya yemfa ye ni kan nye de. Enye. Ena me so waka amate. Enti pacho me kwa sorry no. Nyame nam sofo no so. Kan hintasem bi try me. Sa mabaya me hunu se akwantuo nti na wo asori dem ha na emomo no ebe ya pre won kwansa na wakwa akwantuo na mebusa nse papa me pacho e de asema na o se me hu se woni be ma biti na be ma na woni ne tie no oba be ma no soso na obi yawo oba na wo baako aha ye ni baby mama no wo de wonam a se sie ni me hu ne se ye twa wawo enti wo se wo ma wani bre e wo mpai bom na so pastor asema wo ke obodi ne kire me pepepe na me obodi ne try me no ma eye me na kakra efa baabi no na me nyi ni fa baabi so na me gidi ama wo kire ma kwankire se me nya dai me nye ama me bible quotation se me nya ni 8 days no me wi a me hu ensencheni a ebedi akiri ana me se ma na be ma na wo na obebi mama me pacho an na wo ya we me pacho an nipa na wo kire wo sofro no nim se o boyfriend na on tinu e wo baby mama. Me pacho woni me da me ne ni be ma hu nkomo me ma kwantu hu nkomo na me ni. Okay, yento aso. Eti me pacho wa kire ma akwantre no. E na me be ye. Ti me be ye akwantre ni wie no. Me so wa adanse akufu mama nchim. E na me bo na mane ye. Se wa me ko mpai bo ni se ne ko me pacho de be e ye oboase asem na me. Oboase akufu mama nchim. Okay. E na me se wa me ko mpai bo se na ye de ko si yo. And what's the any soften who catch on anyway, Yamini papa, ya bonnet some pie. As some now catch him so my aquanchery. And what say, ya bra. I don't say from so sofu be waha. Your friend Pastor Ernest, CS is sofu. Where you good pa? CS. Me patron CS is sofu. Oh. Where you good pa? CS in Sudia, sorry papa, woman sorry pa. Patron. Where you good pa? Honor was a 4 men in a bampaibo. And I'm so akamate. It's means to ever minute me call a beer, me crana sanamako. Me friend a phone so. Na kan say odo me pacho me kompai bo bi sei. Ono kra stop me so ma me nko. Na me so me hwe me wo miss wa na. On kan bibi san kire me da. Sa wo so agya wo pekwan atu. Me so me pekwan atu. Eya akwantuo eya sofo fie na wo se enko no anka se enko boso so de. E wo se me jepene na me ye dai. Me ko. Ti be ma no kan se ma me nko me ka che ne se mate. Na emu mo me ya so wadam. Animu mu na emu na. Me jepene. E ko ya sorry no bra be ma ne ka se ma me nko no me de me ko ye. Eh. To aso e. Enti ma me kwa sorry no. Yet na sorry dem ho within 3 minutes. And I yes Pastor Ernest wa dan se akofom sie se sofi. O sorry ye. O sorry ya na asem nya se nipa kese bia ra sorry dem ha. MP yiraba. Nipa kese bia ra sorry dem ha se ya se nipa no. Baby bia eni kwan se nipa ra no ho no wotimi ra. Je se wo ye leader. Pa cho ho me so ba tena se. Ansan ya free leader no aba. Hey! Me say wo bia free sa wam se sia. Akwankyere no yesu wo mehia hotel. Wa kwama sofo na kana to atafre na se edi na gusu. Na dwa de begeta. Sa sofo klo no. Inu bi enu sa wo mo. Ba nkunya me beku. Enyagro. Ba yankoi. Ame yankoi. Me pa chonti edra sorry dem ho na. E no se nipa kase bia ba. Na so afra se ehye nko. Me pa chon. Yo. Na nipa kase ne be bia nipa ntimi ra no. Ono na wo so ho na nipa no. Wotimi wo ye leader. Oda ne maami wo ye mu nyina no. We are born to be ruined. And no wash come. Nipan way of maami o. We are deep for back as pa. Hey! Na style on the mama see
enya star ketwa enti nsema ama na oka ni nyina na ensem papa nko a na emomo no yenim ni pakra na wo ka no enti waye na osinya nhome won konkuru ntwe sa nipa ne mbra asori dem inside na hiriu he obi anko nyame nkonkuru antwe nipa bia anko enti mi yeti asori da ne yakwa na inside ho nyina yema enti ni yeti akiri ewurade nyanko mi hu ya na so baba so mensa nipa kete na meka na wonie nyame nkonkuru ntimi antwe si kana no abatwe so for you betray me or dem kwa asori dem inside mame say na mi hu fa ho nyame nkonkuru se he what who be kokoko baby me abebre we ye difo back ese eni mo nyame da wo so o si so me patcho CAC so for pastor Christ Apostolic Church me patcho an ya da se akrofu esa ehu se no kore dia ko CAC no mo de kanema bi se die me patcho an amoaben no mo pa asori eni asesa ai kasi mame okeka nsem nyina wie ye no papa mo ani no mo asori papa say Asisa nkom na keka ne nsem wie no wo say na mo masem wo ho enti yapon a bra be hume enshanka nyame me konsume ne mesewa no ne ba ya ne koi enti ya we ne yapon asori na wie am say a enya ready di fo si emla me hu no ti enko ni ko ti yakwa na o mame me mama kwa ba ne si eja no say mame Florence e unu aba no ene ma nyame da na di abra obewura me mu a me kasa no yo ka nyina ye no kureturodo oyem kunimdifo ba eyewo me patcho an eye me wo ye sofma me preko pe na no sofma me wo be wale wana me patcho minim da ewurade afre David ni so no kra so dem kro pobisa me se sofo bi ahye me sa nkom ne da na se me ye sofo ana me sofma me obisa me sa asem no enti etina ho kan sa asem no wie ye no ene wo se wo hu se wo nua ne bebia wo gina no enya Ghana ena me nua ba na no koyi nika no wo se sofo ene no kra ntini ya ba asori tom si se no do beto fama atwe wase ene wo se no kra ntina obaye ya baye mame na kra be na pese woko am say o papa ma try Canada 2 times enti we here me ye US na nyankopon ya adoma next month na me ko interview Swaziland enti me pese obon pa ya mame na ye hwe say ye de visa ne be mame ana say mfa mame ene o si o afro ka che onya ne se nya me bie kwan ne dada na photos kitu ebi na wokwan ai konshemu photos wasi potholes me patchoin enti no ye be ye niam afa ho se ne ye bibia be de na akwema okwa ye de visa ne be de ebe ma no about Florence we nua be wo se ba na nko shakawa wo shakawa because ani monya me di na chi no so ewurade nyanko ana me nua ne se mes me nua no ni masem dada no se papa wani abrantie bi na ye da tie wasem ye ne sofo okwa ne wasori to jinidi ana so wani be ma bi na tie chichira so ano na me nua no wabo be ma ne pa yie e ma se sie na kra no be ma no nyame ya adoma wonya adwuma ye kra no asa wonte ne ho mafie o ye ne ho style ana so sa ho na ye be ma be ya ana o si o sana not knowing say lady na ayalenda nua mama me kunadu no sa wono so ban paibo ni bia minim ye beka se be ma ne baby mama no wono so ko CS paibo ni bia me akra me passion ai me so ai me ba me ntade aduru mu o aduru bunum me si be kom be wie no obi ni kra ne koton sister ma asofo no e ma o se no koma kesi na ya dia ti ma we no wo say we de akwantio no obekọ na photos kakra na wo aja obeye obetima ye ne mama bibia ye photos no mo ada ho mo ti wo kan sa wari asema menua na kan sa o we de one be ma bi na tie na be ma no e me se na nsei no aye style kakra no so be ma no kra no wone ababa wa ye friend Linda nua mama me kunadu yi wone no kra na wo na baba ya no so Linda de ahia no so mama me kunadu ya e oba wo hampai boy na sofo no kra wo hu no na me nwane chen so abaya wote nyamesomade omo ya guess me nsen ya na no bo ne nwe a onya ade kire mu kwan wono a bema na wone ne wo ye no ma me wono wono wote na me se me pa chon ai Jesus Christ asem ya fa bonne osofo no me pa chon ai ewrade mewu sofo ya bo nim cancel mame aba flo pa wunwe ya choma me wate na ma ye ne bonne
Obi amene masema be na sofo so why me bone. Ma me ya bone fa cha me wate. Se nya sa ha ya sori dem a. Dom gu echira ka me bu nkotodwa apa wa chew. Na se ade. Am se papa, ade. Me ma hada woni me da. Last week fia de ya na mba ho. Enti we de se da na pa ma chew. Asem na fa bone oba flo. De tie ne se me wo ha na le na nwa mama me kuna di bai. Wo ba ya wo di su e na e bai. Se be ma wone ne tie wone na wo ba ko. Oba biji. Oba biji din. Enti wanya niema. Eti wo ya niema nya dai. E fama no. E no se sa na oba na eje be ma ono wo de si da na oba biji free wo nsem sa. Na ya dai. O se ma papa. Abaya no ko ha da, ya Matilda no ko ha da ofie wo. E na be ma no sukuta nkwala miensa. E na be ma no e de nkwala ne ma girl no hye no. Enti nkwala no hye na wo hye no. Ohun ya no so mo ye dai. Wo mote. Ati se be ma no mfi no, o ma ne nchen ne ade. Ti se no nsu no gugem pa. A so fo keka ne mansie ni mfama no. E na so me ba we do aka mate. Na girl no kra papa mate se so wonyem. E ma mia makwa akochesi no. Ehu se wonyem. My lady, eno kwasem enyemo ya be 5 months enta 4. Me na mana girl na de pragia. Echesi me se wate se menyem. To obehwe. Obehwe se menyem ampa. E na obehwe ye. Nyinse na ni debi na nyinse no. Mia me kota de me pie se me kota de me tehwe e na nyinse no. Me ko hospital ye se asai. Entafo no. Me patron e na so sa doctor fo gina so ye me DNC. Na me ho to me. E na ye free ho. Eti me de me ni mo se eye na se sofo ni se ni nyina ono na enwuma o ye. Me patron ai get de ba ye no. E na ye ma nyinse no ye de se ye. Me de me gidie mu na me ni se hospital de. E hwe na me hwe ho no. Me mfa ma adwen koe no no. Ba sofo ni bie na numu ka kire me no. E na me ka kire se papa. E na me ko sofo bi ho. E ma ono kra mama kwanche ye se. Ayi ba ye wode me na. Wo tuma wodiem ni nyamanyama na me de me na mampa mua. E na o se ni agidi. Ye sofo na asem na o ka kire wo no. Trodo. Eye trodo pinso no kre. Mia na me ye sa ade no. Wo se be ma no kuta maya 9. One ne ba na ka ho maya 9. No kre. Me patron ai. Boy na di ka wo miensa. Me patron one ne ex-wife e wo miensa. E na baby mama one na wo abaya bako. Enti no ahwa na me kwawa na makwawa abema. E di ama no. Na bema no so pa abema pa. Eti abema ni ntine papa na enye bibi. Ni efensia no kwan. E che sofo isa sofo ba ku yo ka che me si ye twa ma we ya minimum hwi. Eye yo sofo si esi sofo pastor ne sajeto mu se wono na ga ne ba bekeka ne mesi ani oma esi ene ma wo de o mu twam aja se ntumi mfa afuro. Ampa ma me efri be last year mu ho nyina eba no. Michima 2 days na twa. Se michima 1 day pe. Anopa to enwumre. Ba no ofisi se be ba we. Bibi ani ho. Entimi no menyi ntumu sa but the sofo na ankasa no masam na o kan ye. Me patch pastor ne so wakrofo me si esi sofo no. Ene sofo ba ko na me ko no asam na o kan se ni ye wo no. Na sofo na ya tumu se wona na ye mesa na na ma me di me gidie ye dai eta achire eti ye pie free asori dem na o se o mia na me ye metimi so asa bibia me patch ai eti ye ede wukuada ye nre twam ka memla na me ba so me mo me hu osikasemu obi a waya de obetwa mama me patch ai me mo me hu osikasemu na nka me ba ono ansa ka ne mansi no hena ni mu mame na ge na kura ba na ge na so kura so no so ko ba bi a ya ka che ne sem ne so kura me de ne nam na waya challenge ai waya dia ma se see now make ye ka say wase ge no abedia nyame ase abe shen bi mama ne say be ma no wase nya na dia back pastor be sika na nema bom no wone be ma ne na tie da sole wo pam be ma ne kura be ma ne nko enti so wofo no kura nsan wuni emum kakra na be ma ne nko fi kakra esi aso oba ye ne ho say hyehye no enti o de rade ase na mse saa o ka ne Martin fa eye me ya enam so waka Martin tie pie free asori dem wo no e bo be ma na mane se me ko e de ye ko ye ne se ne ye de ka kire me ti me ba fie na me ka kire me se wasese wa se na me ko ye ne sofo no waka na akwankyere na sofo ba ko ne de ma me se me ye wi a bibi wesi no ma ya akwankyere na wi ni 4 days pepepe enam ba ya we nso ide asi me su pa because me ne na tie me nka bi me nya ne bone enkola na me je wo mo hwe wo mo se ne oba be bo be me bia me ye be ma no susu onye adwuma no o hwe me enso hwe me enso ma ba na ma no me susu me boa ne ma no enti no se na abade a enya se wa me fa ma adwen ko ho mum na mama kwantu enu mum na ede me ni akoso so fo no kra ka che me ka che enso papa ye ntwa ga ne be ma ne nkomo no so na me de makwantu enu na ede hia me so person na de no no na wo ba ko aba so ware na kwanda ho me nsi no kwan na me nem ka sa na o se maka wate ne koy ma ha na asam no wo no ye koye
na de chie ena ne me se me kwabo ase ti na me ne me so wa na ne kunu nanam adru danger me hu a ne se me hu ge nanim tatrata wo te barbering shop na me nim de okwa ye ho wa mo na no atum ena wo hyem na me so me hwe ne din ena de obi anka se obi a hu no obi atwam ko ne baabi na no te wo na me twam ko baabi e ko fo ka ne kwasi ada so me da ho anwumla na be ma ne frɛ me se maame se wa so den me ka cho sa so de menye de yenko se wokoi ayo sofo NST o wo CS sofo yi akrofom ni wa frelen de nua ma se wo kole de nua ma fie wa bo tu bofo am ye ko ho se maame wo wa hen fa brasisi enti wo kwana se ge ni ho ana o friend fo so obedo mu enu ntem di ajiwe ska na ajiwe ska ana wo ma ge no kwa asore dem mu nto hia na asore dem ho no maame wo beje di se wo kura na ba ha se me kura be wo kura na wo de asem ne beta ye no ono so aba ha wono so aba ha wo ba ya wo se akwantuo ne obi je ne kuno den na some my lady sofo no wa ye cobra pastor na sabe ye cobra and wo down ni lady ni ntem me pa chan wa be ye cobra wa asemi mu wo fra again no so an nkoma odi tira again ne say me se wo bi je me kuno den be ma me ne tie na sesi be ma na kura no me hwehwe no kura me nya dai mi hu no na me se ma hye be ma no masha be ma na kura sanso de meka be ma ne de meka abra my lady me so ma kwa kaka asem bia ye dai e wo ho e na o ka kire again nti girl no me nim de ye be ye se be ma no wote no so wonte no ho enti ya me nya ne se be ma na sasa ne ma ye afro na se duro no asa true se de me nim enti wo ye fast afra be ma na ka kire be ma ne se eye me ma ba CS so for pastor nes no ho aba be ka kire ne se ai wa hwa ne me mama me e na wo de meka akeka nsem me nim de na opese be ma ne ye me de enti wo ye fast aba be ma na ma ne na be ma no so ye dai e bo mama ne say na lady no e dey say mat say so for nes na de na won e de na asi won ne ntem me pa cho de asi me ne ntem ne say e de enti na so for me ba wo ho me ba ma fa be ma bi asema ma sa na wo na wo si nyame ye me nwe kwa na no koyi nika na nsem ne ba na se wo se nchire mu kakra me so me wo no me kire mu kire wo se sa me kire mu kire wo no e de enti na waka cha me se wa ha wa ye made a wo pa ma chewo na me mla ne ensa ne nieme mu no utimi safra ge no esa bana mane se na de kono so de aye wo na eni to ha wo so be ni ya ma wa ya ma me pa cho David je se de na peso ye ma me pa cho o kan asem ni wie ye na ge ne frɛ be ma ne bo na mane no na de chi ye no na me ni no number eti me je ne number free me ante ne ba no e na me frɛ na me papa me pa cho ni pass me ni eh my dear fa chat sam se radio adom na papa boko de na me o papa enye boko me pa cho o ene da eye fia de etwemi na me ba wa so me pa cho ne so ye dwada me pa cho di asem e na esie a obi a me ma ba wo ho no ma ba be di nkoma kire wo ma be ka ma asem a kire wo na wotimi sa fra eye abaya no le nanuama no asa ke kan nsem kire ne se ni na o pese o create problems e ma me ne girl no was me nka bibia ne mat de tie ne se wo ha na girl ne frɛ no girl ne frɛ no kwasi ada no so for na asem o kan no se girl ne frɛ no kwasi ada no o frɛ na wase an papa matese asem kura na yedai aba wa sorry ni bi na papa me oba na di asem na ode yedai e baaye e na me ka kire ne se oh se wo ye me ba o welenda wo ye me ba e na oba Florence so ye me ba enti Florence di ni nua ba sorry a se me ntumi mpam no enti oba ne nkomo na obedi no se papa nkomo ba no se oh nya nkomo bi ono anasem e na o kana me se sa e na se na esi den na girl no hu nkomo a me no wo ene me nua Florence di because cancel time na ye me ni me nua no ne wo papa net wo asafo ba bi ani ho enkomo se ebedi ni nyina girl na te esi den na si sa wase me ene me nka asa akrofom asofo akrofom nkofo de sa na mote ye te wasema no mu nyina de dam se oh ya fa ne sa akrofom ha omu nyina ani me ye fa ne se kromu afo nyina ani me me pa cho nkomo ye di no na nya se ye public na ye di nkomo no ena ampie nkom hyenim nso ye nipa me ensa na ye di nkomo no enti esi den na girl ne te ye a wo wasa ka che girl ne kra sa wo hwa me nso so kra na menye na me nenam obi amakoba bi kra me aka che me se girl ne na ye me ne ade ti girl no so sole papa ada na wote sa obi a woni me da na first day me na wa na wo say me na wo create problems say e de aba eti ma me ba ya masam nyina ne say me de me wani na so me ni ani baby kura wase wona girl ne mienu wo ma say me a me ntumi nwo ni ye twama wo no me pastor NS ba na obeyi na no ni ade me sha ona girl ne mienu nsa esan say
me buy no ba so no anu mu to no so aye niema no so aye niema e de etia me e na me ge no so ko wa me kwa edu enye yesese me betina fie ma me na wonte wo wo beto se me ne be ma ne tie na wo say wo be ma na wo na be cheche wo nsemu kire me according to no ma me ya we se be ma ne kuta nkola miensa na wo abaya wo wo da wa wo ba ko pade onye ona beje ma no ma ye de ahwe nti be ma ne ponsi abansoro ma akora wona ne nya de ent na wonye nkola ne hwe mo no wonsum 150 million 15,000 wa na be ka kire me eti me baya 1.5 year ni mi hu fie ho bio wo be kokon ntokwa be twetwe nse kan me ne ade be tutu nuane guye no mi hu bio eti bi na me nim sa oja wo be bi fado se de no makeka mu nsema ide awie e na me ne tie e no wonya adwuma ye no wo so wo ko eti me nim sa mo no makwaye ye niema wa fa akiri wa wo se wo mpa bio no sa wo de me ne nam se ye niema o back door e ye niema tia me eti ma me ni ani eti omu mi ne se o madi me bone eti me pese pastor Ernest no sie so sofo akrofo mu ni no wone lenda nuama ade kro mo de ya me nyame nkonkono ama sofo no ade adie no o me yin free me so yo abi jo mu fresh of my CAC akrofro mu abobo ase akrofro amanchima akrofro CAC sofo enese papa adawudumo ya de allegedly ye be yi kan ya nyini agire etie nso de chefa de emuya ti bomoden a na yentie na emu oja hello what's up my hey ye na ho te se mi wraba yo yanso ya ho ye frame wo hindi ni amakranche so for maame me ya dwuma so mpa TV so okay so for maame me wa wie na baba wa bi o se frame no Matilda Ousu okay odi asema bedan ye se oba wa asori eye abrochire ko asori obo ai so pese otu kwan ne hawa wo de baaye ti am se mpai bo munu na di ye bi epiepie mu ama wa hu se ne kura be ma woni ne ti oba woni na wo ono so ye wo wa asori ba okay etu ka kire ne se wo pa ne che wa ye boni atia no na awudi papa ma menwie oti henti papa wa ye boni atia no na ge na ma wa ye niema de atia ne se na wo de nyade a obema na wo enti ubetimi asan ye niema ama bibia ba normal ti se ubeyi o se wunye o e na wo sa friend se me se ne kura na ye wasole ba ne so atese we nso aba wo ho ti akoye nsem bebre ba ton de tintin ni tietiem se ubie wa no ka kire ne se wa ye niema tia no ama na wo de wontumi nwo na abetumi esiesia wo de na ma no no wo pa achew yiwa no na ye adekoro no ma no na ne ho nto no because wana wo ka kire no papa no anti na wi me frɛ wada roma make that say mama the pastor o metumi akata oh we kwa da ho make that say yanko konshira amen yeah any kind of you pastor and o see this yeah wo any this one they are prophet okay and no you name yeah okay so okay okay yeah prophet Ernest make that say name e come to the brain e ba the manage e frɛ o see kakra bi no o we e to me ba bi analysis to your kind in answer me and the friend was the SCG or on the on time mama dey sitting in an say just on the Friday yeah the train yeah you pray that kind of call around 12:30 to 1 o'clock okay and call share as captain said and yes again possibly no correct so call share by let yeah or to the you make that about kind of environment they don't feel outside my friend and I saw you need to be brave that man I would be like too I could from na obi see the your buyer yeah maybe you can and do be that can any different men can say so man say on the pen and on the women that they should them kakra no correct the friend maybe the kakra maybe to say a man saying a man you get the kind na so say no correct it's your point na me ba and then so am dey we find the problem akala kwa friend is here we are the number the normal okay one problem na all can say no na all some kind of side of the story Oba many no and men one no any na show me account to be an any trouble and don't mark any na go after be a high kakra who be on an out can be to men that comes like any then they need big that we have cancel
ɛwɔ asɔre bi nyinaa nim etu wo tɛfɔ a wo yɛ bibi nti hɔ bibi ankɔfa hɔ kɛse bibi yɛ ni baabi a enipa nti ɛna mi yɛ ka ho kɛse ne ba yɛ a wɔbɛtara a wo sɛ nkɔmɔ a bɛn no ti yɛ nyinaa ewu ne ko problem a wɔde ba yɛ ne yɛ sɛ ababa wo bi ɛnti wo kunu dendendene na bɛrima no wɔne no abɔbra na sɛbi wo sika mpo akɔdi bɛrima ne hɔ ɛbɛrima ne ho akyerɛ no ɛti wo dan a wotim ɛna wode dan ne maa rent ɛna wode spoila bɛrima ba bɛrima no ɛne no ntɛma sɛe ma bɛrima no akɔdi abaayɛ afoforɔ nkyɛn for the past 8 months bɛrima no nhu no ɛti wo ka ta sɛ ne wɔnya me sɛ ma me hwɛ bɛrima no picture wo sɛ woamfa ne picture amba ɛti ɛyɛ a na wo nsa bɛnya wadi akyerɛ me sɛ yɛ ne koraa na ɔyɛ bɛrima ne sɛdi no ɔwo kurom ha o not knowing sɛ wonyim sɛ gɛɛ no ne ne hɔ ɛne ɔba prayers ɛberɛ a me ne mu da ɛti sɛ wo a wɔde mo asɛm sɛ asɛm a mekae no asɔfoɔ bebree aka anto awurade ayɛ wɔdom ma wonya bɛrima bi ɔbɛsi ɔdom kɔ aborɔkyire yi ɛnti me nsa mmoa na woatrae one ɛyɛ tu anyɛ yi ɛna no deɛ wo nua no koraa ka no sa kɔntuo tiɛ ɔde wokɔkɔ sɛsi yɛ nti nkagya bɛrima no koraa asɛm no na yɛnka kɔntuo sɛ ɔkaeɛ nam sɛ leta ɛno a na sesa ka ɔyɛ nsa aka no ɛnti wɔkyerɛ abaayɛ so a wagye wo kunu no ɛna wɔkyerɛkyerɛ a nti wokyerɛ ne kɔsii Linda na wɔbɔ ne din no ɛyɛ wo wasɔle ba no ama obi aba awale no a ɔte the man selling the issue eti ɛyɛ wo ana obi different ɛna wo kyerɛ sɛ bɛrima ne obi a wɔtare ama ɔbaa no ɛfa sɛbi kura nkyito bi ɔne n'agyae na wo ne wo nya wɔn na asɛe eti ne na ne no pɛsɛ ɔne na wɔyɛ sɛ yɛ ne nda yɛ bɛta eti saa time na ɔɔsu no ɔbaa bɛ hɔ no yɛ ne adeɛ bɔ nya bɛ mpaeɛ ɛma asɔ kyerɛ bɛ sɛ onyame ayɛ adɔm bɛrima no asa aba na ɛsa nko adeɛ wasesa ne nneɛma nyinaa de aba ɔno ne ne bɛ fie a wɔne ne ne se eti nyame ayɛ bi ama yɛ asɛm a meka kyerɛ obi da ne kae sɛ na mo meyɛ nam sɛ mane ɛneɛ sa ɛte saa deɛ a ɛneɛ na serɛ wo kɔ na awurade yɛ asɛm a woku ada na wo saa ne wo nua yi aba yɛnti a bɛne kaa saa kyerɛ wo ne sɛ mepɛ sɛ me nso bɛgyarefy from Linda na metiri bi kɔfo baa no na wo sɛ yɛ wo na wo ne ne sɛ ɛna Linda no so baa na wɔ mmerɛ bi atwa mɔ no sɛ me ku na ɔne na wo baako enti ma me nso mede Linda ne ni nkɔmmɔ na mengyarefy nti kɔ na wokɔ ada waba ɛna wogya amase ɛna wokɔɔyɛ eti kwasi ada ɛna mefrɛ Linda bɛrɛ a meyere ɛte hɔ bi ɛna mesese sa Linda bɛrima no wo na wodi nkan ne ne tena yɛ na ɛsɛ kɔ bebia na wakɔgye ɛna ɔde papa ɛna sɛ bi yɛmfa me sɛ mesie sɛ bi ɛba ha Friday ɔbɔ ne bi ne kyerɛ me bɛte me metene wɔ ne florence ɛna ɛbaeɛ na sɛ tane sɛ ɛyɛ ne kunu a bɛrima a wɔne no kyɛ ɛna wo sɛ wakɔgye firi ne nsɛm pɛɛti ne kaa ne da mama no ansi ɛna ɔde sɛ a ɛnte wo na sɛ sɛ yɛ ɔbaa ha sase bi na no ɔnim kasa na ɛnyɛ ha na wate sɛ ne papa ne ho ɛna wayɛ research a nnipa na wɔba ha ne de bia ne yɛ nsɔhwɛ ɛna mpɛ yɛ me kasa mɔbɛ da ɛdi na bi ma saa sɛ sɛ yɛ ɔbaa wɔ ha yi otumi nom parazɔn ɛdi blade a sɛ sɛ ɛtwitwa ne ho ɛkɔ te sɛ ɔnyɛ abɛrima ne mu da ɛma me na da me na me kɔɔ ho a wɔne ne awo na ɔwɔ ɔbaa wɔne na wo tere ɔbaa no kɔ ne na wo na ɔne ne gya ne ne yɛ tiri ɛtumi de me ma koraa nsa ɛma ɔne ne sɛ bɛbi agorɔ bɛrima bɛtena me nkyɛn na tena me nkyɛn for 8 months recently ɛna me ne no akɔ ɛna wɔdi ne nneɛma kɔ akɔfo one of the guest house eti ɔnkɔɔ back to see her eti sɛ ɛhwehwɛ plane na ne kasa ne sɛ ne kɔ ɔkɔ rɛnti dan ɛyɛ bɛrima ne dan ɛna ebi ekɔ bi akyire a ɔdɔ deɛ obi ntumi ti kwan ɛkɔ da ne wɔ dɔ eti kamea yɛ sɛ sɛ yi anantea bi a deɛ ɔɔpɛ no ɛma eti sɛ Linda ne family ho players ne die ɛne me ɛna mayɛ biribi ama bi abra ne tiwɔ ti wɔbɛtena Linda ne nkyɛn ne nsa asɛm a ɔka yɛ yi bisare nyame so nokorɛ sɛ sɛ nti ne ka kyerɛ me sɛ wanyɛ wo ntafoɔ asɛe
Many baby as that. The same come up for you. Second, I know the call. And your friend of what we should have our 7,000 children. So for my pa. Never say to me, cut of thing. Eti also for prophet Ernest. Prophet. Eti. Baby, me pacho, what if we are not the away dear? The away who dear in any home. One on the one. Eti wahu so nya no de ye hu ma asem ai wo wo yere no hon de mem say maami asem a wo kan maami kura duru ya wo boy say wo ka kire ne say maami asem a wo kan say wo ka kire ne say wo pa ne cha no wa ye bone atia no na abeboa na ma ade a me pa cha papa da bi tie ye de mra na ye adwuma mama wo kwan mo wa kire ma Mami wait a minute, say, my body is piano. Ah, yes, what the reason is the book of the Mama of my name, yes, I'm going to continue. Florence, I'll put in China, and in India. If I don't want to Florence, and now, no more Florence. I did not see also. And they won't go on the back and Florence to me in India. Florence, and not friend of person, yes, and that. I feel India, Papa Software. Prophet. Me pacha wakasa bebre wakasa no amakwan. Ababa wa ni so pese obusa wasem timpacha wo de edi. Mama Papa Software. Me pacho what's me buy one kasa asem na nkyere me. Me pacho we see me pacho nya Florence asem. Me pacho nya Florence asem tie me. So for tie me na tie me. Papa na me tie me. Papa we dey mani kan nwie papa. Mani musa wasem kro ni nwie me pacho. Pastor na tie me. Pastor na nya he. Kwasi ada na me pa jadi okeka no. Jadi okeka na tie me. Kwasi ada na me fra wo no. Kwasi ada na pa me fra wo no. E de nchechemu na de ma me. Wan kan che me sa wo yere kra sa asem we eje akire de na be ma no wanwale me no wanwo no. Wanwale oba ne te foolish case. Papa mesra wo kan ya na wanka mesra me ba. Wan kan che me say wo pa ma chaw. Tie me mi busa wasem. Mi busa wasem Pastor Ernest. Yes, Papa. Hey Pastor Ernest, mi si tie me. Wan kan che me say why me bone. When again I me bone. Wan kan che me. So when again I me bone. Me wo se me ka kira wo se be ma na free 8 months. What you trofo ma be ma no. What da maintain. Say na be ma na te again maintain na be ma no so ya zaman. Because be ma no breaking day bia wo ma me wa wuku ada me na da sore. Ahomate fo no afri fie so akwa adwuma. Eti me no be ma no ba me ho. Me nimu sasa wa na again na ya dey. Say wo busa sofo asem ana. Ah me busa sofo asem. Sofo asem ma me busa wo na sasa wan kan kira me say why me bone. Na wona nam so ma nyinsa na say ya e ka miminim ana wo so na ka kire me say ga na so wo de praga ya dey e chesi me abra me nyem ntafo wo so me ba ma me ka ntafo asem anya dey amfa nkire wo akwantu asem na me de bai me nya Florence na wo ka no wo de dwatwa na mo so Florence here Prophet hey Florence kawanu tum order Papa Sofo Odifo me pacho nyame yadoma adwada me hia adawroma kampesa adwada wo ba ha na yetena se na yehwe ye de oka no kuro ye mfra dance fo nyina me pacho me ne okasa ochina ngani adomo a me wo be ochina na me kwa be be dia na ya sorry etiman Monday with me Papa say we allegedly okay ya me pesa ye to yensa frewo ye nyina ye kidifo ne hu kwampa be fasa wo made ya be kwa kwensuma kwan yi yes no correct cause se suman kwan yi suma se me frewo de ya wo beba enti na me sinka bra na me ne woni ye nyina ye ntrase ne hu asam ne puma sibra na somdwe mra eti wo so wo baabi na wo made ya ene ya wa picture ni bibia ho bata hu hia me de nya nipa nim gu afi na ye pe me any panic ball could do
Debbie. Asana me ma hoda. Efiada ne da me ba. Enu ti na papa sofo. Enu ti na me pese wo ba. Me pese wo ba ne nyina trance ne hu asem no puma sibre. Wo so se wo tu kwan a. Yesu adwuma ne ye eboa nipa. Eti yensu kwan bi e betumi afa so. Aboa no na de wo ka ne ye hu nukure wo mu no. Ye beboa no se wo made a. Sa na besi. Mate. Yo, yate. Nana Brampa. Ebe kwa go suma kwan yo. Because you to be catch obi se wa ha no. Na wo ka maka no. Se mo se na wo de. Na wo bi di prage e chesi na na ko hu se wanyam. Ama na yin sa se ya. Papa no masofo. Yesrem o. Yesrem. Another 12 years. Now 11 years. What shall come cry wa actually them say? Give you be shia gold buyer. Na gold buyer no be shia no. O yere. Eti no wo be hu se maame no. Obe hu se gan na ne kunu ne te. E ma ye be bo gan ne dua akunu. Eti wo be yi dua boni nyina afiri ho. Na wati nya sika. Ya dia wo ya no. Asole wo so. Me sister for maame wo kan. Asole dem wo na ye wo na for ho. Prophet, o ya allegation bi o se obi o se de o so ye be. Gay be about sorry them ho. A year pastor the sea catcher and say, well, who's again a quack gold buyer? And a gold buyer na day a panel. No pagan again a betty asie. Na gold buyer no, na yere ever bogan I'm again I do. It's only a monk who cry a day yachano. It's a bay dear, Nedria bonnet frigan, so send again a bit my day, and you see gold buyer no. The one I met me one. Solid no dear one I am pa. What you want a year? Pastor Ernest, me one I met me am pa. We are Zasso for because me ma sare wada mama me ma sare wada akrofo mo opie ni ho woni me ka me se wa no ene again na baby mama no Matilda prophet me ni sam na wo keka no me ka say ya nukure wo ya bread enu ti na ye pesa wo ba won wan ye hia no enu ti na ye pesa wo ba because ensam a wo ka no pastor prophet Ernest di akola ne kan ye nka say nukure wanu wa ba wa sole minim de ko so aso dem ho na nsem a wo keka no me pese wunie ye pese wunie Florence ni nie wunie Florence nie sa na me pese me ye no wunie Florence nie Matilda nie ni era de o ka no kore ai enye se obetra ha o keka no so ba na obeka se be ma kwan na so aka wo de ye de ha ye nka se obi abeka obi ma na sam na wo ka no eti na me se Monday bra enye sa Monday asem e be sa tra so ni ye bie yo yo ma me ye nwe we de munyini film ye de ye di asem na ma de achi me pa cha wo o si obi a ono obi yere me patran obi a wako obi kunhu me patran e ba asore ho ai e na so free so be ya de ama no patran wo so be share gold buyer na gold buyer no wo yere nti ge na chempna na yere be hu aboni dua etu obe ya de ama no sane obetime sika na dua bana nya dai enka ne nsa ma me wo ka na kasam no wo kan say ya so ma me minim da sa sorry bo amakrofo me friend CAC e de fia dai na me mese wa no wo kan ya me kwa asole ho fiada ya na me kwa so wo hu me da me pa chwan eti me no se nya no sofo na enka me kra be ma me nsa me ne netie sa ma da so na me na gu abonte minim da na wonko ho no sa na wonte ne ho asem me pa chwan me nti bibia da minim sa sorry bi kra she ho sa minim da a Christopher ma mu fa mu ku sie bojamu me again hwe ne hu yo me ho na me na mu nro so ma minim adro to a me papa yale enro echi ya no wo firim kamede no kwadro so me ye minim adro to anka me passport no kamede ko wose ye ye edi antina nye ye na me de be wu nyame nipa wo ehe na manante adro me yobi a me kura na sole sa ye kwa sole no kura na mempe minim sa asem we ne ma obe frɛ me nua no me se wa evidence wa ho me se ofre o de dwato si me se wa na me nua ba no so mo mpa ma cha onya de ma no na ohu se me pese me gu na nim ase na se me gu ani ase ade kura na wo so de ayeme no ene na me hia be ma ne oba ne case na ya foolish case ma me
Etimi me ade na wo so aye me no. E de na me se ye de sane me. E na odi dwato agu so de biala da. Me nua na me so no me ye de mo frɛ me. Etimi me hu ade bi nura se enya ade a so asem we be TV so a ye be frɛ girl na ka che ne se no so wagi sofo ne di 100%. Tinya de obeba. Sofo nya de obeba. E no oni adanse krum so nya de entia no. To e no me nkasa me investigation me record ne want me twa ne Monday. Monday o record. Me we record na so one nya ba no record wa. Educhimwa betrance Monday ebebiem. E pa cho you my lady. Trance yenwe na chese na de wukun de fa ne sie o. Me pa cho an. Sofo Cobra. Obeye bibia ma oba ne bodua. Enka no na wanya sika fi gold bar. Wanya sika no de dia beda nyame ase. Na ne kasa ne nya mu ne de ntia wa ma lenda na asem no. Wo bete ne to ne kira me ne se. Ge ne kwa asore ho no be bosumi mienu bosumi yen nsa ni. Ge ne nsi asore dem o. Ba beda nyame ase awi. Eti sika ne bi mabio. Eti so won so wakade wo hwe mafade no. Wo hwe mafade na. Senti no hwe nkwama se wo hu se be bia me na mabrochiri nti wo hwe wonim se boga ba. Eti sika o me ho nti wuku de na wo se nka menye kufu me pa sika mu odu pa. Emna no fanya de ma me. Eti oba no so me pa sika mu oduro. Na fanya de ma me. Eti pa ototo me wo hu se me so me nika pra me de ma no. E na wasa ya yi no. Nti papa wo we de wati atom. Mama ngoko. Ne se ye nwane nko he. Wo kwa so dem abuei. Wo kwa ha abuei. Se obi antra dem mo mpaye. Ana ebe ye no. Yo yankwe.